2014 SOMPA na me ka say de adi dwuma bi school nti ye nua bi wo SD hospital ho ana o so oni mo hene bi wo tabre ekropon tabre apakanwefo hene na wa mo kra SD asore non sa ase ni bi a o mu de aye project ni bi nti o de anim ne ye ko ho ampa ye ko ye na ye nokre won so ye se obema nti o kire ye ema o ye ho nkrata ye nyina amaye nti afi dubure bi se me ko so a na enema aye basa nti me ko na so no se me ko ye madwuma once I am a krata ama me de me ko de oba o se asase ye de musa se hwan ne ton ma no me ko ye nkofo bi ba se omu nana na se on ton asase no ena mbusa so mo nche me omu nana no omu so omu nana na tukwai ena ma omu won se ma omu nsi asase ne so bio nti me ko twa blocks de this a father no hu na bi spillers se me disisi me ko no ma bubu bi nti me ko na me sa busa no mo eche me se odikro nti me ko odikro nse won de on ton asase ma obi a na me sa me ko chi solo ada tabere wono ahemfu mienu na wo ho ana me pa cho ni nyan se ye odikro ho na ye wo apakan otumfu apakan nwefo hene na chere se tabere ho no apakan nwefo no eye ohene wo ho me pa chan ena odikro ankasa so wo ho pa chan ena omu nyina afira busua ba ku pa cho odikro ne nana ne apakan nwefo hene okay ne wo fa se ba ne ba ne apakan nwefo hene na chere so mu ya busua pa chan no okay yentio enti me call na me ma please for koche no ana e ko abu akwa commander ho na yetena asem no so ma mi bi ba se wo motete asase no wo na ne do so ya amfane de ama no nti commander so ka chen se en yes na yese ya amfa wo de ama wa wo yi ohene na yese okọ no ho na one na se ya ton ama obi na no afi na wo okọ ye ne de aso dwuma me ko me me tun foundation no so kutu ba bi foforo nti commander na ka chen se ma omu nsisu biem te se be kan asem no ho awie afi me ko ya ne yato adru se de window level enam sa me yakoche no se so asem no mai ena apakanwefo hin ma commander ti ase se won na de asase no ma me a wa ye ho nkrata nyina ma me nti obi of ba ho bia no e pa me nchine ntum enam se sa ma so de me ntimi nkotwe me ntimi na obi nkotwe this one no amum na me ni no nti se de be ya asundue beba no wono mum no munka na me minya masase na me fa ni medwuma enti e ba ansa na afi odikro na hu se de e ko na ni nyan enti odikro no ana frɛ ka che se ne nana no enti onti me hwɛ me fa nana no enti obedi animu no yakɔ ne ahwɛ kwan a e ba fa so a me nsa be ka masase enti o hye me da se ye mra ekropon hene wono na ekropon hene na ekropon hene so te ampa me enti ene ne ba ho ye ba ya na ekropon hene odikro no kan asem nyina a kire no na ekropon hene se ya asempa e ho area ho kro school bi ani ho duma bi bi anko so se me sem be school na masa sisi estate ya ene asase no be membi me de me o kan me tinma ye me de se bia masase me se be kan na obi na no se je se me sa de 1 billion asa bansa na masase do me sa sak ya watu atuaka na wo kura won krata no kura me krata no ma bona besime me sanka masase ati se nsase no eda ho na mo ntimi nkoso ana manfo sisi da wo so akwa ye sisi da wo so na mo ko apakamefo no dia na sem no woka won dia na sem a woka nyina ne se SOMPA FM a wa yen hu krata nyina ma me nti me fa nko ba bia be ko bia no obi dia danse ama me se ono ana dia asase no ma me a wa yen hu krata nyina ma me nti obi a wakọ hu bia no e de emblem dia se ye no ye nyina me sanka masase asama woka che me pani e media mentiase ne se asase no eda ho a ye nya bibia wo so dia ena manfo ene wo twe ho da awredi a ana be kona langa gina so dia eno dia na je se ba bia de be ko bia na se ye sisi dan wo so wo de kono akobubu dan na gu ana sesei eno na nti na ya wadawo ma de aba yene apakamefo no entwetwe nkomo yeko na yene otufo apakamefo hene entwetwe nkomo emfa asemu sesia na otemenka memoadwu eburu Major so menia odehia ba impom te sen yankopon adom no mpa abo me ho ye de yanka bi hyem anwumrei abrantie bi a ye frɛ no
Wafakre. Mepacho mineno. Wadaru mamedase. Na wasu omo betro 10 plus ewo ho. Wa ye ho krata ama wo mu nenso so. Wo mu nim se wa no waton wo. So obi na afa akira koton wo. Eno ho asem ne peso yi ano na anwumiri mewiase nyina ate. Mepacho medas. Mepacho mebetena utumfu apakan akonwa na so 2014. Enti nana no hene di akonwa na ma no. Oye mere into odane akonwa na ma no. Enti ohene mebesae no. Japade wa akonwa no ho no. Yede to ohene nim ai nya me kra na me ye nana no na di kan kan. To ohene ka se mene na ekropon ohene mehwesie bebia. Mesika ko kan ye ono gifre kopon ehene wo ma me. Nana wadawro ma oka wo hene ma ye hu hene konkro aye otumfo no you e ma ye ba be hwesie no enti enumu na tabre dukro kotwa antrotto me so se hello mpache utie ye tie upa tabre dukro kotwa antrotto me so wo otumfo enum se maton se maton park maton school asase ne bola SOMPA ano hene bufu se na memfiri na ne so enti asem ni si asase am de man kofo nyina tabre dukuro ene na konta Mohammed ene apia kwatin ene na yere na ode ye chani fiefo maton sase ni nyina enti ofakre ba bebusa me na me ka kire ne se ofakre me de asase na ma ye nkrata ma me adanse se me na me de ma o ana mintimi mfa asase ma onsan koton nti baby asem ne beko bia no me medi akire se me yo dance ni se me nam de mawo enti ye ko tabi du kro odi kan osu oni mu ho hwe akire ana okoka se na konta na aton enti ubusa ya de menim fa ho no ana no asumete se mu busa ne se o se meni asase apaka ni asase o tabere otumfo se tutu na de asase ne to akonya no ho aye ko hweche no ko mututwa eseka 2017 me pictures ni guo na asase na akonya no ho ye de na ko hweche me yetutwa ye na ekropon ne chairman amani ampo ka ho ne nkoso ahene ka ho na mansi ahene na behwe ye no achi so Mr. Enoch ka committee e behwe ye ho mu kotwa antroto me so o ma san kwaje proceedings Ephraim fie de bre abu akwa kram se bone amadia nti ohena pamini enti ubusa ya sana assemnity proceedings no me obi wa ha a metime de amamo na makan ahwe se asema o ka kire ohena ka asem mfiri na de sunu nyina no ewum enti nanei enya mame musa wo se kwa biso no asase no omokoto hye no ye yiwo de ma me pa cha enti uni dinko entra obi hye se asase ya sei obi abeto 10 plus wa obi enso asafa akira koto a wo se nye wo ano mi musa wani di anko obi hye wodie nim me pa cha there are some hello there are some neti and say tamani ento hye no me na na no di kan no ade bi man nkofo a na ekropon ne ka sese ye kokoto hye na se me pa cha untire me piti opa aha e ka sese me ma ba ni die mu a ana ono aba me die mu e be so apen awo na mansi ahene nim enti me ko ni die mu mu so ba me die nim enti sa na asem ne koye asase so apen abebem enti dia ba bi a watwen eye wa wudiem ana se kodi obi diem na amanchirika aba hui me pa cha 4 no baby di medie when I 6 ni kodi na ekropon hini die mba wo mo maton so ye Mohammed ne apia kwa aten no Mohammed no mo ye hefo Mohammed ne ya tabri dukura akunta na obeware fie ho tabri dukuro na akọ wale ni nua ba woni ni nua ba na tisisi a ena Mohammed no watumi tonton sase ema sase manso ba so sa o fakra e wo honum busaro se yakọ asam esi wo honum tabri dukuro anim na mame musa woda so otumfo apaka memfo hene me pa cho
ɔhene tu me na mo me na meda so ɛwɔ apakan no ho a mesiesie mo ɔhene enti ɛho kɔba ase bi a ɔhene tu oni ti no mo fa akyire ɛkɔyɛ saa de na na me patai ɛso asase na nkasa ɛkɔba ne sɛ yɛsa de akonnwa ne mawo anaasɛ wo fa ase bi ebedi a still asase no apakamefo asase nyɛ saa me patai okay me pacho tabri du kura fa tire aton bi a allocation wi su ne yakropon hene dada na allocation bi was central this year okay nana wadawroma yebetoa so na yabata bre ni akokɔ akɔhwɛ ba bi ansase ni nyina wo why me pacho mate no okay ye ni producer yenhwɛ na ye ne tabri di kuro no so entwetwe nkomo ye ne tabri di kuro no entwetwe nkomo na anu ye bia oye no onyi mayenko enkoye nim hello nana safo memoadwu aburu yeah sona odehye ba ne pom te sei na me adumo nana anwumre de me ba ona so a enye bone na tabri di kuro na me ne etwetwe nkomo nana safo me ba so be man ana phone no edu ba bia wo yire timi fansa ya asemo ire na receive call hello nana maju aburu piafo mani ofosu abo age SOMPA TV nana no amenu di nkomo se ye betwetwe nkomo wa fidie so efa tabere sa asesemo wo ne otufu apaka wenfo hene sase bi a wode amaboga bi 10+ nana wadawroma yese one nkwankwa bi a womsomwo afa akira kwa akoton plot no na ehun nkomodie te sei wadawroma asma wo kan kura me nim ba bi asam kura no awoka sesi ayi ne sei mo nya me apaka no bo hena asam no court asam no wo he court na ankomanshi afie court mu ana de koye wan fa ankomanshi afie court na ade koye na sa no se won ti akonya so won ti akonya so no ti me de court na woni asante mem ha na krobi asante kotoko hene nyam kese obefura konwan o se ne nsembia yemfa ankomanshi ana ade na wosu ye dikuro na asemu a ebetumi akoye wura ho wo de koma court ho wasi ehemfo nehemfo kobi asante se nehemfo na wo ye de onya nana unti akonwa so nese wono ti akonwa na otufu apaka menfo no ehene no oye wo de won ti akonwa so menese otufu apaka menfo no dada no yenka no saa kwa bi so oye wo de menana nana wa hwe se wo nana kampo wo ye dese obetimi adidi kuro ni bie na wo ne nanya asem a se ne ka de koma santima wura ko bedi ni kama se dia santima wura ka se won pese ne nsensem bia be kokko to no ke betwa tia asa no se ne sa ne sa ne efrim kola ngete se ne ko du ko ana no ba se wono na ye ba se no maro nana no mo den court no mo den court no mo de wan na ko ye mo den di pabi ati asa so se wo mun tuo wo mun si entuo mo den court ko se court aje wo dan anka wo mun tu ano no wa be jam se won wo de ma wo mun ti taria wo mun tu enye ndi nyo no ne den court wono na abeginem SOMPA FM asemwe so be fia me aka aga na umba na fe na me ka cho se me fra homa so be kasa nana yenhwe ni sei otufu apaka wenfo akonwa no o wa asase wo tie me nana wo tie me na no menti apo chano pa moment apo ano pa me no be kasa odihia bei mesra wa ka wiwe am no mama meja amu akoda ade asa
apakawenfo otufo apakawenfo no o nana no saa akonwa na nkasa no ewo nsase da ho akonwa no Kwa hina sase no tiso. Why? Kwa hina sase. Ano tiso. Ena tabre dikro woso won sase. Me no. Enti me masase. Kwa hina sase tiso. Ena wono wodi subie. Nti okodi apaka anwomfo hina. Enti apaka anwomfo hina woni asase. Asase asem na mede ma no. Enti fine me gitum sa. Enti obetra konwa ne so no wa ma na asase ni bia na wa ma no. Wo bi akwato na wie dalaala. Enti so wato awie dia na so ono a ton ne dia maboga yi a hwan na se hwan na fa ti kwato ye. Obi a ngofa ne di o. Obi a ngofa ne di o ka sa wo boa. Obi a ngofa ne di. Enti odehye ba say a wo so wo bie no entumi ye sure so obi anim ne hye no ente sa. Me say obi a ngofa ne di. Me ne se wagi atum se asase no wo bi na mebusa wo se obi anim ne hye no ana obi adidi ko obi die. Minim. Obi anim ne hye no. Minim ne di ano ene ye be ba behwe na ye hu nipa kura. Krata da so. Ajo na ye hu nipa kura wako obi diem na wato obi die ya tete afrim. Why? Ya la bebe. Yo. Me de se babu akura. Ajo. Nana medas ya nwumiri. Why? Bye bye. Okay. Ya semo.